Aduasio, maduasio, katache. When you do me and me one party, I'm in the baby, I'm here, don't cry. Adiawaya mame dosio, maduasio, katache. When you are young, I'm in the media, sit down, Adume. When you are me one come in the baby, and you play na media. As a media, media. Wabominko ubaya modula dumia media yimo enkosa fi Yesu ayeye wanu dumia na mi wanko me ne yedini nyame ayeye media
What
Nyame mame medanasi Adikasi Nyame medanasi
Nasto Yesu diye. Hey nyami aye. Saya no binti aye. Saya nyami aye. Saya no binti aye. Saya nyami aye. Saya no binti aye. Usharadia. Usharadia.
Jesus. Let me dance, yes. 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 No was it, no was it, no was it, was it, no was it, no was it, no was it, was it, no me suniama, na me asiame, na me suniama, na me asiame, na me suniama, na me asiame, eni amapa, na me asiame, eni amakufai, na me asiame, oni baba kufu, diabetes on me so. Amen. Ẹ̀tún náà wọ́n mi sọ. Ẹ̀dùnmọ́ sàmùsọ̀. Ní nkóyè. Ẹ̀yọ́ ní sàmùsọ̀. Nígbà ní bèbèrè. Ìsì ẹ̀rù àdínú. Wọ́n sí èsì èmi. Ìsì ẹ̀rù àdínú. Wọ́n sí èsì èmi. Ìsì ẹ̀rù àdínú. Ìsì ẹ̀rù àdínú.
Oh,
Ima, mumpajabi. Mama bi answer. Anka mi seblo na menye mi mama sebino. Anka mi so mene. I say me anka me yede. Okonfo pa what is me. Ojo mama ni ti same. Yesu Kristo dini moja. I'm
Hey,
koto. Obodiye na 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 koto. Sorry.
asani o be ye mo adu ewo anyone ni wan ye fu adi esi mo hudi mo ayasani o ye du tumi na ye mo wali tawa ma ye fu mo ye bi mo ayasani o adu fu adi esi mo ma ye ye bi mo na yasani o Amen. Yada ochende ampanyango ponti asefo a okura moburuhu na se se waye nyina doye na nwumire nso etuma be hye mo ne dirimu nyame no kwafo omagina yiye da. Amen. Enne anwumire amen enyo ma ide bebo mpa ye no ebe ho afi Israel dwom number 2 no Psalm 20 ide bebo mpa ye Israel nyom number edunum enkunimdie ho de sere odema adwunkyerefo David Jom Awurade entie wo hia dem Yakob Nyankopɔn din emo ho ban onfiri kunkum omeboa na onfiri Sion enhye wo den onkai waduani afodie nyina na wo hye afodie enso nani. Amen. Omo de wo koma pɛ na omo wutirim asem nyina emmerem. Amen. Na ibebo se wo nkunimdie ho na Nyankopɔn dim ne ehim ye mfranka. Awurade ma de wusire nyina emmerem. Amen. Afei mehunu se Awurade boa de wasra no ogene so ne so konkro bia ho. Amen. Ode nifa ho ode eje no. Amen. Ibinum kanfo nti ase nam. Ibinum kanfo aponko. Na yen de ye kanfo Nyankopɔn din. On de oburu de hwi ase. Na yen de ye so de gina wo kire ben. Awurade Johine nkwa obetie yen eda ye fere mu. Amen. Amen. Sabuno me to me nya. It to me so. What you drop? Adofonum yenyina baako akoma baako ampaye yada wase okandifo ne chidifo yada wase Israel domberema oh onyame ben na yefrefre na no pai onyame ben na yefrefre na deboy mu ay Abraham Nyankopon ay Isaac Nyankopon ay Jacob Nyankopon ay Manasseh ne Ephraim Nyankopon odomberema enmonyam ka odida. Amen. Say it. Dada tema da bodwem ne moje die fisane a wo Nyankopon na ye wodon ane ohuma bro ana ma uma yete ase onimnyamfo animonyam ka odida. Amen. Yede yensahe dwane hantan na ahye yemma patapasam ne kokobone na ahye yemma. Yes. Nazo hwemfo so so ne ani ade adoye ane ohuma bro hu yemobbo ama na wukra numre e ka tiasefo ho a onimonyamfo animonyam ka odida. Amen. Yada wase nyama bema ba una won kwa ane wa ma ye bie ama ye ti ase ye tie Awurade se yanyi wa ya ne ye boni ayefo ya na wase a ne ye boni ayefo wakwa Jacob bechi ane ne mpanyini se ye wo Nyankopɔn o ma se da be de na sa o mo nyum to be de na sa o ma ye be de na sa amanfrafo na ka woni chefa ane wa yo ma heman wasa yo ma sofo onmonyamfo animonyam ka odi. Amen. Awurade wona wakasa se wakoa anye sa ade na ye ne otampo bonsam ahye honbone atare
One to me so I will at the Amaye. Yes, now, but if I say so, Fabonete da. Amen. Papa and Abasaka, now it's Ryan, young to me. Bonia won't pen your or the Bonete, Fabonete da. Amen. Your ferry or bonny, young you have one thing you will go to get at the address from your fellow on him. You want your coupon, Fabonete da. Amen. Young Campus won't put near Campus on Edibim. I penny, not to the one cabin, too sure. And from Solomon, yes, I will cut him. 8 years now, about so, Fabonete da. Amen. Well, we pay the pen, monsieur, the way I'm a bob. Beer, Cogram, to my denim, I can't hear some, you know, chill. Yes, I'm you know, it's a better than one. You know, be above one the who's your noir, or before your cotumu. You appear to us saying, I can't walk to Tomua. Never was sigh and walk to home. Yes, no mirror. I can't tell you, Ora. Inside your home court, inside your home court, inside your home court. I dance here, been a dance or diamond. You want your coupon, my Nibida. Kaya, Naka Mangana. I feel about to have it. 20 Baboni for a best in the book. I said, when you're going to Jan Tom, the best of the one you coupon nano, your kid don't know Boyana. Yana say, when you talk Punum, you're not to Punum, I'm a Puno a Didia. When you go be able to Tocano, you woman go from Mosso Monsoda. Amen. Kaya Daniel Mobroso, let's say any Munyam. Yes, I should be. I just go to Kafu, who did concurrently. Tell you, and says any Mraka and Munina. Amen. I am on it, if you're money, you know. Fire born, oh, fire born, you fire born, you Fire burn China. China, fire
nature, you know. Edia ya boni eti awe, yes ya wa. Eka yensa, edia yen foto, so be free ya wo baby. Adibon ye fo ya bre yen wansia, fa ya boni eti.
Oh,
Oh, Jesus is alive.
I want to pop in one. Hong Kong, Jesus is
Waka nyamiasi asumwa ye bodi odma. Echine banyo ya nwade ne danfado. Waka nyamiasi asumwa wasmejene. Obi Joshua sabe no blema kukwe Daniel kunim die ye bodi. Obi frenya me mami yo chewo de. Was legend Antamanto kobi na dedu mu ya chawo. Wapata kwaje kwa fen munyamfo a wode ya wosom ya desidie. Oli ka Diano no kwaje fo mo pani no no. Henya wa bia fi Joshua samba ne do mankuko de ne kunum. Obi ani samati asifunya ni hopa ni pabe. Adufani kwa shafodi ya shiamuna ya braya wasu. Yafra wa po ya wunie. Yafra wa to ya wunie wo ye nyame kroti. Wama zazi awadi abadi ane maye wodi pabe ni hoda. Wanyame obonso obo awon to memwe me fra wa. Mama,
no na moya ne bom shia yen sro bra baba funya kupna pusu no dia banese mo obi ani se ma se funya dia wo pedu me wo ni pa be kura friend I didn't to me that one in the far rows. I want to hear no about why you know what did I to me here? Someone oh, no, the 90s say I want fair. How about the millions and your flower, bro? And you want to do the pizza, do the permanent. One more, so send you know. What you ransom, what problem to a friend of ransom? After Pumunsoria was as enemy and the enemy. Just a good one for a man.
Yes,
Nyankopɔn wankɔ ma me de ɔnkɔfoɔ ne wan. Adi no nyame wankɔ ma yɛ ɔnkɔfoɔ ne wan ni. Mama di ọkọ̀fọ́ ni wọ́n. Sọ̀rọ̀ mi ọkọ̀ ọmọ yẹyẹ ni ó bí wọ́n fún ẹ wọ́n kọ́ ọmọ ní ọkọ̀fọ́ ni Tanfo beside your Jumbia, one come my idea of one away. Okay, one come my young Gabriel, the man can so can
Dasa chinyamia. Oh, you ready? Yes, Kisa. Oh, you couldn't before. And I drink Sri Lanka. Amen.
What dia what dan mo nyamu na wodi ma oma. Amen. Na wadi nkunim na abekoso wadi nkunim. The santi ene yehia wudin mu no na yebo wudin no wama nkunim dia ya oma dia miwura san bejo aye yeda. Amen. Adoni brei yesre wadum no ho mobro so wawrade be hu yemobo. Amen. Adon mu koso afa ho nkonkru tumi ne dom yen na be ye mpa abotiefo akra ba nyina kuma so asem nyina de wani made gentleman kata so yesre wadum no ho mobro sefa boni pi chawma na kai wa Jacob bechi apama woni wo na wawrade no nam tumi kase so ma wa ko apam nyina ma akra nyina nene de fa apam so na pa wo je ne fa hodie ma da sanyina de yense wudie no munyam osoro boafo kai enkoye mo ada. Amen. Yenim se na nsadwumadie mu wawrade be fa so wa pantuma fin ene tare boni nyina fiye ho na wawrade na mudu bebre so ahye wo ho anum nyama ma wo ma na wo je ne fa hodie ayeyen dia miwura ti kai da. Amen. Emprebre boafo yesra wadom se huye mobo adoni brei yumedie nkaye nyina ye de hye wonsa so wawrade na mudu bebre so bedi ade nyina anim kan na mudu bebre so sane wonu nyam no tumi mu ema na de yumedie ko na wiye asodie mu a ye bede wasene aso wonu nyam na me agwa ma asafo wudi ni abo wado ye nti bene ye ntra da. Amen. Yen shewrade no nyam so yi na de hoda. Amen. Bo nsem kese pa she Kristo de no nyam. Yebre no ekọ bebiri enti ebredu se opani Jacob fusu apia na ebe kasa kakra bi ma be du ana dunum na ehira so na fe obi atumi akọ disabri omemfa nsem bo kese pa ehia osofo Jacob fusu apia kwa ibra ode onyankopon asem ebre eno nyamka oso onyankopon dinda eda yehu onyankopon ti asefo a obo so no obo asase na sese wohu yemobo yagina tue na trimpa yehu onyankopon na odifo Jacob bechi so na difo na dwumefo adofo na wo na manfrafo a yenyina yegi Kristo din dia enne yedi akuma nyina si buteze se yebe hye dwumadi na so no ampa onyankopon a oyo otumfo na hu yemobo na de wa ye doso asadanka zenka ni din da meda odi fo ne mpone mfo asese ebre kakra yi ewo ye ne me amama kwanya se menyina badwa mfirimfiri na ye nche nyakopon asem memfa ebre ne bebre ebre ko na ye besa atwa so akopon be fiera ne humeda nti twene twase ye boye ho moden na yitimi ko ne ko gya home adepa na chia ya sa betwa so asada kesenka Kristo din da adafo onyankopon de nasem ne bo wiase onyankopon de nasem ne bo wiase Yesu Kristo abasa ase we se sokọ wodi asem bi agya asomafo dumienu ho modin abo ho modin ayesu adwuma de eso adwuma ahye yen nsa enum na yehu na tue na trimpoi se dudu nyina ahye nyankopon na onyam asada kesenka Kristo din da adafo mo de ye nyina ya yi ehye yehu nyakopon na onyam na enipa bibre eye boni aye e wasase wo ya etisui na meka dia hye do a ye wo asorofie nyina din ahye mo onyam se mabo mo modin ahye yehu nyakopon na onyam wo nasem a yetiye ewo Ezra television kasafidia no so radio FM akasafidia so dua eti adwuma yin ka firi de di kan besinde ehun na monto a moto edi adanse se onyankopon asam ye no kware asada kasenka Kristo dinda papa tumirika na ko Solomon mebusam wahu eti inu eye nwotwe ka firi inchemo ye dunso bra na enipa bebre eye boni
enipa bebre eye boniaye na de amaye ehye yewo Nyankopɔn no nyam enye dodo nyina na wada age se ye kwasoro fie kotu Nyankopɔn asɛm a ema nkwase yo na mumientie Solomon kaka sabi Yesu Kristo asazo ka metu asampa etie dunan nkyem a eye aduasa mienu a wose mama ye nyina ye mu blood man ho be Yes. Sase enye hunu se na aba na ye from na se yi haban a monka hunu se awuro bledu ye nyina ye hu ni nyina na se ye hu a ye nka hunu se Onyankopɔn ni no aben No kwasemba. asra ka senka Kristo din da Amen. enti mama yi mu se hu se sa nneema we se nyina kwaso de a enne nipa ben ne sese ye yo Yes. ewo abrabɔ konkon nyamsom pa mu asra ka senka Kristo din da Amen. enipa bebre wasa se we se so ye boni aye yanya enna ye hwede ma Nyankopɔn hu se ye boni aye ma hye Nyankopɔn no nyam kase ka bo nsam anka ye pa Bon sam kase pa. na Solomon kaka sabi Yesu to ba sa se we se so Yes. opa ye no obeye nwomode kase bebre enipa etu anamoko Yesu ko nyina kwate ne ho asem se papa no tumfo no kurankwa okura somwie ebesi ne enipa da so di abo ne abosom nnua eni dutan eni tumi hodo a Yakopon achi ebesi ne de mo Yesu awurade enipa o Yes. obi bi obehwe na kwa yie ewo saa dwumade ya odifo bechi ni ni mpanimfo yi atu na sa ohwe akwan ya se ne tie bia wo hu Yakopon na onyam asra ka senka Kristo din da Amen. adenti na me kan sa Yes. hwe aduro doctor etimi ma kwan na aduro yemra manipa I. na nipa edi aduro mra so Yes. na Onyankopɔn asɛm de nkɔfo tietia so Pa. sia Yes. Solomon kaka sabi mebusam etie nwɔtwe Me pa cho solo me busam eti nwatwe nyima ye dronso. Me de me do wona wo me. wɔse Yes. bado Do wona wo me. pato mienti asɛm ni pa o hwɛ anigi a ɛne atirimpo a moakyerɛ Nyankopɔn asɛm wɔ anigi a motu anama aba no Yes. sɛ Onyankopɔn anyɛ biribi na papa no hɔ yɛwɔ Nyankopɔn sɛ wanyɛ biribi amma dodo a ɛwɔ ha yi a na papa yɛwɔ Nyankopɔn no wɔ ni hɔ Pa. adentina mesa hwɛ nkɔfo bi abɔ mu safohene atese nsɔre akɔgye tumi bɛyɛ tumi akɔto tumi sɛ ɔmo ba wurade din saafo ne nim nyansa koraa ya na ɛyɛ me ya sɛ Yesu Kristo aba wiase de nkonkon abɛyɛ nyame adwuma ɛde ato hɔ ɔsoma Paulo kasa bi ɔse me de me nyɛ Onyankopɔn adoma ɔde adom me so na meyɛ dɛn ɛna me to me fa pem sɛ dansifo nyansafo na fa pem ayɛ foforɔ deɛ ɛnsɛ sɛ onipa bi ato ɛka deɛ ɛhyɛ wɔda no a ɛne Kristo Yesu deɛ no sɛ obi de abɔhene brodua sika kɔkɔɔ dwetɛ abɔhene ɛto fa pem no so a obiara adwuma bɛda adi na otwam na bɛda adie wɔka mɛto asɛmpa a wɔse Yesu Kristo wɔno na ewiase amama nyinaa nhusuo apa a wɔkita ne nsam na ɔbɛpra aproyɛ wo pitaa na awifo baako ntɔfo bi sɛ nyinaa kɔ so Yes. nti nkurɔfo bi di wɔn ni abɔ wɔn safohene asesa de profile no a Yesu Kristo de bɛto no ɛyɛ ne sɛ na wɔn akasa pɛ odifoɔ bɛɛkye sɛ me mpa na mesɛ mesesa Nyankopɔn tirimpo ɛno nti na yɛn nyinaa yɛbɔ ne kyidɔm sɛ yɛbɛyɛ awurade adwuma nti mom yɛnhwe yɛ kwan yie adwuma a papa no ayɛ no ɛso nti mom yɛmfa gyidie ni akyire nnipa bi yɛ bɔne ayɛ ɛkamfo abɔdeɛ ne abɔdeɛ ɔsoma Paul sɛ biri bɛdu ahu nnipa bɛsom abɔdeɛ no ase na ɔbɔ adeɛ no kɔfoɔ nsɛm nti wohwɛ a nneɛma a ɛkɔ no wohyɛ ɔbaa yɛ fɛfɛfɛfɛfɛ na ɔsom finger nails yɛ na ɔmo yɛ me bɔkyɛ nnipa wo wiase nyinaa ɔbaa bɛsɛ tumi bɔ wura store mu na wakɔtɔ duro na wanom na watɔ nko a na wɔde na wɔde asra na wotwe mmienu na wɔyɛ kɔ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  ɛdɛ awurade bɛba no ɛbɛyɛ hu ama saafoɔ no papa verse 17 wɔ se sɛ Me pa cho Proverbs chapter 8 verse number 17. Me de me do wona wo me. wɔse wodɔ Yehowa Nyankopɔn na ɔso bɛdɔ wo yɛnkɔ Na wona wo hwe me ntam nyina hu me. me pa wo earlier the better bɔde no ne at once ɛno nyama obohu nkonsa ama na wakyɛ sɛ mepɛ de bia bɛsom nyame wo yɛwɔ ma kura brant bi ɔbɔbɔ te sɛ Leno Messi. Yes. ɛna adifo no kɔfa no bɛɛ sɛ aka na wotwe mmienu pɛ ne posa dada ho adifo wei no akɔfa no de bɛgyina hɔ ne abɔ mpayɛ na wei akɔfa no sɛ adifo bɛsɛ mmiɛnsa da no a yɛkɔ mpaebɔ no ɛyɛ fiara no pa adifo bɛsɛ nsia frɛ no no nko a maako saa mpɛ nsia o si padi mɛkɔ mɛba sɔre no
na wotwe miene pepepe na ne poster da etare makro edan ho say yedi na wotweda anuonyam ka Kristo de na amen enti mo say ho say so ye be hu anuonyam we ya enipa be na sese ye yo e wo abrabo konkunu nyamso pam papa o siten edu nwache no ahunya de wo se ahunya de enye numunyam eni anuonyam awo meme ho e wo ye hu Nyankopon ho yes na masi papa bani mu se wodi ne kokoro motie be kokko gi sikaduro ai kimi sei enye nwanwa babu se o kai kronto fu medika eti ba ko njemu ye duonu enu na wo se Onyankopon kwa sasem e wonya sanche nipa de tu kai njemu ye duonu so e ba no wo se asennua no ho asem no eye nkwasasem mon a wo yira nti wo ka bibia obi apre na so ene nipa esuma bode so no bode ne kwafo nsem moma ye hwe yie han na be wiase ko nipa do so sunsan no isa bonia ye nti nipa bia mpese obehye Nyankopon no onyam na mo de de amaye de so mani o mimi ye nipa no so mani sister bi free go so no ha obi si tese obi si asankragwa Western region and central ni nkronkro bebre se ohun odifo be chi wo Ezra television so and wo bae pacho yen ya the nearby people womunim se sia ko je dro sia ko ye den o eda urade beba no ebre kire nkwanta bedam momo yen hwe ye na han na be wiase nipa do sum no sene han no momo yen je boni ase nipa binim aye no na se yan san ye be twa so aba ne bre sem papa o se sen ahunya de pa e kere ye o se ahunya de a eche eye tenene pacho na wo bo ablabo yi tenene o o se ahunya de a eche na ensei ene de yen eye tenene papa a Christopher do no a wuche a Christopher ya book akatie mienu a nipa recognize no a eye no nyamade a eye Quran ne Bible tro kronkron e chie mu miensa a Christopher ne ye nuanum kramofo ye chie mu miensa ye chie mu miensa ye yimu abupe mu mienu a dodo no a e di bone wo asorofie ene ntamada ahodo mu na den eye bonia ya nipa nyina e hye obonsema ne onyam ne je Nyankopon ne onyam de ato papa kenka kakra maba yesene sika mapa wasi na baye yesene de en sika ne mapa papa no mati o wasi na baye yesene sika mapa na me no baye wasi na de en me no baye ne no baye esene dweta wo yiyi esene dweta ya yiyi mu na se Nyankopon asem eni hwehwa bia o emu odu Solomon se ebu mu odu na so do tie don pe na ojimifo abufu nyamsoma eye papa die papa ya mana dadi okrodua mu okay nti ma amana papa no enipa be na sese ye yo e wa brabo a eye kronkron no nyamsoma pa mu hwa Yesu Kristo ba saase we se so obeye adwuma bi obi begina na se ya nu James begina na se wokenkan se da no a amafo se o ye ko tamu ko maame pani ato no bo ase atro di sika 100 Ghana cedi ato ye nu James sam se ontro se da ye se tamu ko dodo se ne timi ye ne sa nipa bebre yeboni aye afedi hwa tumrika ne ko Lucas ampa eti edun so njeme du ba ko o kan si ana matena se na ye nyina ye nkwaje ya home ne ye metoa so wate mom ye nhwe yie ye baba papa se ye ho Nyankopon di dwumadie bi a kire no o se yenye se ne senta madam ye si wonum ye ba wo kire firi dwuada be si ne papa we won home ye atade etimi ye se ton no na fo se sew enti abrantie papa pani nipa ben na wonso oye e wo abrabo konkon nyamso pamu enti abrantie be ye kukuku saa ukwa soro ben na obo soro bi tententen na se hwe osoma Paul akansa bi Korinto fuma di kan tinsia nje memienu o se enti munnim se ahotefo bebu wiase aten munnim sa jase de demo adwum nyina se wunyanya 17 years kwa hunu se na oba da nto bepema jimi na ede urade beba na be hu ma nipa e wasase we se so nipa dodo no a de ya ho oden ye nyansa na enim de esom abode ase no ba de no kwafo nsem enti me ka kire abaya ne se sister hwe ti ase ma me ka kire wo no o se Nyankopon mo ahofe ne anu nyam a wo de bekwa ware wan hwe ya etofom se temu a de se kosua articulator truck afaso no na eda urade Yesu Kristo beba no enipa beble be dwane bi se enipa beble eye boniaye enti ye de anu nyam ho fe ehye ewiase abode anu nyam Onyankopon o ma enti ase da
amen mama yɛ Yesu Kristo aka asɛm bi enipa bi bɛyɛ nsɛnkyerɛ na kyerɛ sɛ wɔn so wɔn hye yewu Onyankopɔn nunyam sɛ ne dodo no ɛyɛ saa no papa yɛnkɔ. According to Luke chapter 17 verse 11. Yɛnkɔ. Akwatafo do no yaresa. Pato mu mienti asɛm wo sei the leprosy doctor pani bi ni wɔn ma na obi tima sɛ saa nkɔfo yadeɛ Yesu ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛ ne yɛ mu mienti ka sɛ yɛnkɔ. Me pato Luke asampadun so do baako. Na ba sɛ wɔkɔ Jerusalem no. Na Yesu Kristo nam kwan sɛ wɔkɔ Jerusalem. Ɔfa Samaria ne Galilea. Ɛna ɔnam Samaria ne Galilea nkuro bebree ne nkuro ahodoɔ a bɛn nyinaa so. Na ɔkɔ akura bi ase no. Na ɔdu akura bi ase. Mmarima du bi a wɔyɛ akwatafo hyia. Enipa 10 mmeranteɛ ne munyamfo a nsɛm mmeranteɛ ni. Wɔn nyinaa yɛ akwatafo the leprosy. Medical doctor bi ntimi so ɔmo yare da. Ɛna ɔmo nam na ɔmo kɔ saa mo mienti asɛm esi yɛ. Ano ma wonne so se omo ma wonne so se owura Yesu huyamabo na wo hunu won no na Yesu Kristo hu nkrofo no wo se won se e no ka kire mnante ne se monko mfa mo nko kire asofo ya mo wode na monko na mfa mo nko kire osofo wate na di na siye na ba sa wo kro no eba se mnante nam kwa ma wo mo kɔ no wo hu friye e na akwata ne nyina kɔye wa mo nsema ma Kristo kura sem kase pa no kura ya ba akopo na Bible say Abraham ne nsane yi ho Nyankopɔn de ya foto ne abo ye hu nwuma nanso de be chie bia ne boni abam wo ka odi fu ase tie do na nchemi edumienu a wo se obi enu a otimi di ne nsa yam susunsuo na otoro soro sama ise yi ho Nyankopɔn ko a na nyamsom a Yesu Kristo de abeto asa so yi nyina edi akire no so beda ne wa me ne papa we nante na me de Bible we no enti me ka kire doctor say doctor woni obi nam no esenkani a na o na dwen say da bia obi foforo no ko aka mu asem a no ye kwadwofo say nipa ne study ni ye o me eto mre bi na papa say obeka mra ho asem otu Bible to konkon so no sa na wotwe ba ko ekwa wie no bosumi be say me nsantam no sa ka mra ho asem e ba na say odifo what come once them 2 times but second way there mama excellent am once them kura e pa cho wo me yawo de uhu manim ketua bi sa no so wo se me di obi achi a aja bla be di na chi bi na me no kura ho no kura ba akopɛ o na enipa bi di enkwasasem se Kristo Yesu din Bible say hwɛ mu nti wo se Onyankopɔn di wa mamam wo se Onyankopɔn di wa mamam na me ka kira bla ababa wa ne se Yesu Kristo nam saa na mnante bi hia no no misa se papa menye de no manya dan kwa no se ada na ofrem papa oba ko be no ye pe se wo pe se wo kon kwamu a di mlansem no so ene wo se ane de wahen edi kan wo se de eni ewu nti wo hema wunyanya 17 years wo ya twen se wo bi yin se gu se pau wo birichi contract ye mi ehu ye mo ba na bayifo bi wo fi na ne de che wa na bi mu say yes wo di nkwasasem 2 eto so mienu o se ensa ware ensam we mienu na Yesu di ka kire owura no busa na question the typical question answer we no de man eto so mienu o se ensa ware enti wanyema wohu anwofani nyansa nyame edi amawo eni enu nyama wo de amawo ye ko hospital ye ko ye no na sister bi da ho abayo fe doctor say ne nofo no ade bia betom nti atwa baako aka baako na baabi o dan kwa na no odin ya amfa na nko emergency a obekọ D4 baabi a aduro no bibia betimi asi sister won say so bia onofo mienu oni mienu on sa mienu ho ta wo odin say wo ye clever obesu adwaman ko se form lante ye clever obesu adwaman etom obeyi egu a baifo baabi wo fie ho a wo nkwa wade da wo hwemanim awurade beba papa me de masam ko na wie mo me yenye boni ase nipa bi ye no na de mo ye meme ya so mani o hwe odi fo ka se nkwa bonto me ka ji sisa se wanyema ye nti na Yesu so ba ye o wakum nipa no bia wie kura emfansie na Bible se boni onipa hinta ne ya na edin se ebodin na utimi yi ho atan na han ya dadi san se de okata ne bono so wonye promprom da ni mo de okana uja ye no nyame tie no adafo no mo de masam ne ko na wie akwatafo no edi ne siye yehwe boni Luke chapter 17 verse number 15 ana wo mo ba ko hunu sa ne ho asan na ba ko pe hunu se owura Yesu ama me ho atome
Osanachi. And was saying that you call What the Cassia by you and Uncle here? And I had then. And what the name Cassia? What in Nicasia? By you and Uncle here? By you and Uncle a year. What the name Butu from? What the name Butu from say ya? That's it. As like a Senka Kisudina. Amen. Mommy and Tia. Mommy and Tia Bonia once a way. Papa Uncle. Now, honor dear. No, you're Samarian. Was he only know a Samarian? Yes, was it? As like a Senka Kisudina. Amen. Now we are Samarian new. Quite the only did a phone contact beer. Yes. Do baby, now you. Then she might buy him or chairs or proof, you say. Yes, so I be a man of being a year. Who mean you Bonia for? They take Ratty Babano. And your man was swimming in our daddy. Now, yes, you Christo. Bible said only we are see a power who's swinging in our kitten in some. Now, over plot up with your vita. Now, you fall back on top of me saying in our quarters. Timo, ye. Now, Hannah be we are seeing part of suits with the Sums and Hannah. What's the same? And yes, was it? And I used to can't say. And you do know free. Ah, now, a blanche. And you need to do a buy. Now, I know the I know the Omo. Mamma Bonia Yasam. Mommy and yes, I watch it. Say, what's washing your coupon when you say ya. You won't know yam. All I used to win a mobile. A man no yam shall much already. Antana wada. All I used to eat what ya. Yes, you know, jam your cra. Now, some gambler soda. Bonsam Cassia Osofo Jacob Fuswapia. Ana ode onyankopon asem amaye ose maye nye bonia nyame ye bibi mawa manipa hu manyame hu sampa de oyema wo no aso wani se ne ka kire sofo nyame hira no na ohire de ene monyamne asidan ke urade din dada dedro no eye afode a ye body aboa dwumadie no adwuma na edin ene tamo ye poye na me ese me daga ka me tie na ko bosis ene so ko dware sa bae ejanom madawuma ede afode ada cannabis ha wo tenani mu ma no elwade hyira no di se de wa ho boa tv adaruma obetimi di abeto me ma no fam ma no mo ntwansa de mo amoso no ba jo mo ntwan o mo do so ha ase ha twan mo amoso no mo ntwan kakra me ma no fo ma for bomra elwade hyira mo fa Emawure mfiri sɛ dwumadi ni nwie yɛ toa so na me adom ɛkyena ɛsorɔfoɔ no so ya me adom ɛkyena nso yɛ kɔ so a bewura mu abɔ mpaeɛ akwanya wei na abɛtɔ no kyena nso yi bewura mu yɛbɛbɔ mpaeɛ na me hyira mo Awurade hyira mo ya do me chena ba ya na sa do ani abechro no abewuram bo na fifiri ti wa no apie pacho bla pacho mo so mo fa afford bo mra pacho la na dika no ha mo so mo fa mo afford bo no mra ndi omo fa na mo so ma be fa Awurade nhyira mo dia obi ayi biara no Awurade ntena ni mo nhyira no pachola na to so mienu ha no so mo nsole mra never afford bobra Pacho monso mon fam afford bombra Pacho ela mola no momra Pacho mon fam afford bombra Madawuma
Pacho na mo to aso na mo so mo de aba. Pacho ne mfimfia nso mo de mo affordable na ba. Omode a kakra yeyi no na Awurade nso bie kwae de mai. Ndi nyame adomo a ekena no enyim sori ye besa aba. Bantempa sesi na wa ha abihuru mu abompae no a bompae no a ne ye de atoa so. Ifiada de odi odi fo nchen nyame nhira obi a odi enne obi afiri na komam yiye se odi boa Awurade adwuma siutrase wa wote ase ye hye wani munyam de omade abani de wanya bi mpo Awurade ka no de wanya bi ba yenyina wo mmobo piepie kwa ma obi a ne nsa no adwuma na bra bonye yi se obi hye mo afiri obi nchen a aforbo ntimi wura man sanka umza di munti amen. Okay. Hallelujah. Yeah, ɛnɛ no kɔ na wie kristo yɛ adom a ɔkyena mo ambɛ sɛ motu kwae kɔ Canada ɛna America adi yi baase mfa manya mpaebɔ nti obi a Canada America nti na aba bi a ɔkyena nyame bɔ a brantɛm yɛbɛhɛ aseɛ ntɛm sɛ ɛbɛtumi apɔ ntɛm na nwummerɛ no ɛbɛtumi aba ɛna mo a mode yɛ adeɛ ɛbaa ha no mpa bibire de ade fira chichi na ba e nyame yadma wochina ebitu ho na mo wa sele be ya ebewie no obi a benya na yaresa e mo se bibi ehia wo na aso bebe bia yesu kwai oba wo ka ni nyina e bebo ho mpaye enu nti na ye wa ha na enwumere no ye be sa ba se e ya na mo bi na etu nti nkase wa ba ne no wochina wo ma eye nansa ekwa na yeko nti wochira na nyina nyambo ebesa abase ya na efiada ne de ene kura se no utum se nkibiti makoye nimpa the Friday de minim se yebepon be 5 ne to ba no open Nescafe bi no watwa kakra Nescafe ne unum ne sa mo yefo pe no ma wona em family kintum fasi chirintum no ne sa Friday de watch night ifra nopa ayi enimre 10 ne ahase yebepon 4 aha ele fiada no fiada but obi antie fiada yebeba nopa no ehase no nsia yebepon yumere no nsia ntise man si ebi kura so be dry bi o muso mu ne di si bi kura started dry no ye chase no pa no nsia be pon anwune no nsia me pamte mu ntie se anamo no ayetu na ha no nti na manyame ani abe ha no ha nti mu yenko no saa na obia nsa be kan de Friday no oba enidi pa chew na yinyina yenchene kom no ankopem anyimre no nsia sesi ba yebeka koko ni edi koko no ompese obedi koko ni bo na abeko fie wa betima akoka bi wo fie nemom ifie de no nsuma no nye de sewa de wudia na wunyinya wanim yeni abere enya ni gi asem kora the Friday koko Friday ye wa ha obi ni makoduane
Ema wure mfi asem ameka no. Na anadwo no akwankyere no ya ye nnade na wie. Se kyena obi ba empenifo be bi ama no. Friday anadwo de no obi a wo ba fade a nsuo vortic kase ne bese bi no bekom. Ende inyane saa me se betima cover bibia. Nti wi ase de ohum de ba ne be obi a begene de na de ko. Okwa fasi ba bi ye. Bi se eda ye wo na be yusu. Nti babone ye ni nyina ne bota ni nyina ne se yimu bebre ahomone awro ya tare se ye de so aba ewo asetara ba na hom ne se ye nyempa bona nipa bi a ne de awro no otwedi ambo emfa mehye no nti last akwankyere no ogi a kuramu tse de yama good moni nko ne keep kopem wa woda na anwumre waye na de akoda amen nti iba mo cho so obi diska ko share adaka ni mo amra ne mo mpae ma Bliss iska share adaka ni mo bra ne mo mpae obi anya gidie na onyankopon behu ya mobo wasuru ni asase wura bole ya wona abo ade wona tumi ani ahoden ewo wonsem osie mfaseda fo de mo ibi aye ntua ya bo ade ema wo a wosoro no na ye mfro hia dem na abaji yeso ni ahyewa ni monyam asem ye no kore wona madaka yeso eye nsenche ne bibiri onkuatu anamoy fa bone che na botaye ntie obi adiska sha daka mu no o ma honkonku no sane abani ba konsra bam abeboa no na ono so anigye awie peye ali da so nyankopon we wutume achade pawura yesu wo yansenkyere ne kama wei ka wura no moyi bowura mo sra bam biebie kwai manisi wo mo yie da amen monzore wa ofri sahi baaye bra sahi bra prisia bra wasa bra wasa kropon bra enkran momra se obi firi region bi baaye na me modi a momra ne mompaye mo emana nkotoa Ochenya meboa yedemba yempa abopa yebema mpa abokora afrom wai ti mumma bibie ha mo wasuru ni asase wura otwedi ampo kwame wura mu fira chirichiri na afaka abaha omba hwe chira kwai ma wei fira chirichiri na afaka abaha omba hwe chira kwai wonyame kase bibie ni wa wuntimi nye ndi bra ye bodi anatwi mesrawo faboniche ne ka mame ne ka mawe mame buta yiti bia di boy bia no honkono Yesu Kristo adi jao di behwe mawe mame behwe mame mo bia busade emram ne enu wo mo hye woni mo nyam da amen. Epamacho emema no sori ne mankoto Bompaye Yesraja asidanka udinda amen. Unamtumi so na wahwe onko ano ma waso abedru empensoi edim sempi na beda wo Yesro don yadru efi woni makọ kaya ho fi nyina godu yaso yasundwem
Mama me you holding church mako. Adba chi na za de be ofie mu biwa. Akwa Jacob kwa no ma wanya de na se na ye ma se. Hirufo Nyankopon no ono aye. Odi Kristo nti beka ho ene mla ka nyina. Amen. Erade mpaibo. Ainimra tope nyo wasasi so. Seye aye osoro. Fa yaka free siri from edi aka. Fa enkoto hwe wona hiye Nyenye shira odom asudie fi Ewade Kristo nchen. Ye Nyankopon do no. No gongon ayankofa no. Eni nyina tena ene mresante nyina. Amen. Asumbio. Na abofo no bu ase wona wogiregyina nanim ne se munyi natade fin no na oka kire Joshua se hwe mama wa mumuye no afiri hoko na mede ntade ense kire ho mahyewo Zakaria 3:4 eno nti ana Truth Faith Church International Sokoba Wood Village Bethel Branch ayi na fu amiensa asiwo se ye de ye wo wen ne yesu agu awurade so ye de awurade ma abisade atu awurade anim na awurade ayi ntade fin ene nkata ho biara ewo ya brabom jumade ne sha ase okuada 29th May 2024 Ekwesi Efiada 31st May 2024 Jumade na eba so Truth Faith Church International Sokoba Wood Village Bethel Branch Efie ho no ma Jumade ne be sha ase anwumre no ndu biara ekwesi ahomache no miensa na sofupani a Jumade esiri na so aye Evangelist Prophet Jacob Bechi Ashanti West Regional Head of Evangelism tibabi a wo biara on the 29th May 2024 entrance to anamona for ani chiremu Truth Faith Church International Sokoba Wood Village Bethel Branch Nabra ni enwen Yesu nwurade so se open chechiremu bi a frɛ 0243819756 0243819756 3 days powerful watch night my spiritual garment of victory 3 days powerful watch night journey to a new destiny.